cities dear the fatal doko boa papa and now what you done and the young brass pass me so no catch room say that's your yama that's your dome nananum bread to abusia obekuna fo wono ba ene de ni ahobrase kwa so yehwe sante a ato kama akono hwenhwem sa so ne bia ekodi communion no enye wo bia se ye papa ene ya tenase a ye di ni na wotwe dai ga se be ma eye wo nua ba aka no ngo a ma me da bi okunu be ma sale eye na busia se ne ye roya abusia panyi de se wa manta wo se ye odi abege me hwe apanyi bruwa ye ne ye ma ye nananom abusia nyina ne yake ye ho abomu a ye beta be ma asale ati bi kire mu a mense no ana ye duru ha ye de wodo ebebo otobo na aboa na kontai ni na wotweda asondue mu kra ye fa akonya yi so mense no mu nyina ye ma akaba edam asinyame onhyira mu Sikase kura mi efia ye ma me dwili eye ne ba ye fra ne se ya aboache eye ne yere se ne wosie ne wose ma me davi esi wuso na ka wo ma me dwili na ka ntino ye davi ma me davi fantonsuo emmoa eye papa ne na wo tweda oba trafo abo akakapa bi aka odompe mu ma me due ne yeso ye nie sa ne ye no kafra wate ono o manyina ne wo abusia no motie me na akosi wukunu abusia na nanom bretu abusia so bigina ho no mo ma eye wo dofo a na ya tena se edi ne na wo twedai na safo a woni wo mo so na safo woni wo mo so eke sofo panyin asom panyinfo asonemba na muhu yanya yegyina ha na yegyina ha wo present misi asafo anemu amse anche bia ene ye ne sofo pani Dr. Reverend Anthony Mensa ya de nyina ene bra ye grace and misi asafo ya de nyina ene bra ya bushia pani no ye nua ba ma no ye wofa no ye bibia no enche bia ena ya de nyina eye na yire oba ya adoma ema ya sote se eye ya de nyina bra wasa ye de bra wasa ya na de frɛ no watwa nani ahwedan ena ne da so a abusua etena se na yabunna ye ntumi ntena se na ye nhwe ne han ewose ye ba na ye nso ye beka bibi kire oba ya ene abusua ene ne manyina nti si ya ba ya Dr. Reverend Anthony Mensa and asafo ma wasi yanso yekura yansam titisika no 2 million and yabaka say 200,000 yesu yegina ha ye moa asafo no so ejina ye papa anemu ye de aboa obakunafo ene ne ma ene abusua nyina sa omonye edura nwumra omonfa ka empata enwufom obedi nti yaka amen dada eye no so edoso nti se mo anhu yan a na akwansere so eda ho yada ya maame no mo ene papa no mo nyina ase nyame onhyira mo de mo ahwe bia awurade enhyɛ mo emo emaye nananum bretu abusia ni de ni ahobrase akwa so obakunafo eni de ni ahobrase akwa so no ma madawroma sante a ato fefefa eba no enye obi a se eye mbe papa nom ene mesuwa nom atona so asene abusia na mbe kiremu a efie panyi ka kire ene ne ba ana ye di ni na woteda sonkwin eti eye abusia panyi na nasafo kantanka oba panyi na nafoliwa amanfo agrama rank ni esi anamu na nasafo ma efie panyi se ka kire efie panyi na namankwa bi atuo ana nanano mo tiame mu nyina papa no monto mobo na nana ka kire aha wone de ene no anto mobo ambe nwane se mbekọ agya no na ade asa ate sa na ye na yire ade wa akode wono so omudi mu bia ye de wodo ebebo odomo ye fa akonya yi so me papa no ene me so wa no ye mamu nyina akwa papa
Yo, no, I need your counsel. Sadia Abrantia or what is a much model area. So I must have a bit mine. And of what I come on, Fire Ayatobo. no more before I'm here for. No, I need your counsel. I'm and my breaks will be sharing. I need your counsel. Your Hessian, I see a Jomia. I am an anti-crackle. KOFIASE abonte no sabe nana adruba nana ahoka asene abusia no nana eba Papa nom ene mesuwa nom egusuwa etia no na nananom yetu adwumadi ni susan se emre no kwa na ekọ Mami Davi ene de ni ahobase kwaso no watie me abusua panyi prince adom atakra kontanko belema baadefo wadaroma na watie me kakra moda ene de ni ahobase kwaso na bibia wo watie me saa na ye mami hega na wo so watie me saa na ye antisisi wadaroma na wo so watie me sika sai kura mi efia ye me na na afie bo a wanya ne ba bi ko ye funu mu mma ana e kasa kire mu yi eye ma je na da wo mu nyina no ne antina akos wo mu ni wo mi nua no wo mu so wo ba ya 200 Ghana cedis aka ne titi sika no pipi mienu se ye ne na ye mfanto dokodoko emmoa eye papa ne na wo tweda no ani de ni ahobase kwa aso mi so mu mi ka kire mu se da so dom na mi hira wo mo e ma ye Nyami eshamu no na nanu mani die kwaso ma me da bi woni ma me jenfu a mone mo mani abusia nyina ani die kwaso na mo tie me sabre me kasama ma me braye woni ne ba ye friend no kwa me da pa osi apan so de omo esie omo so pem aha sa 30 Ghana cedis monye nton so ma ahoho a ebo me edi na wotwe dai ye bi ton so ma ahoho no na mo to aduma die ne so sikase ekra mi efri ye oba pa ya fela said was any what's a mammy Davy as you so I can't money in a mammy hega aya antisisi nananum breto abusia mo ne mo man mo nana na kwaso wo be for ene ne manyina so 30 Ghana cedis that's your dom sa ene ya mammy Davy any de kwanso na watie me wona wo ma mammy krafo also so ye share edwemu a we kura men kan sei na menya ne sei ene na me kan ba ko pe eye KOFIASE aduana number 3 ane yaduru ha sei aka me nua ba ma nko a wone papa nom ene ma me nom so aduru ha ye de wodo ebebo odomo ye fa akonya so ye mama kwa aba nana no mani de ani ahobase kwa so santi fufuro to e ba be piem enye obi aso oba pa Kristi wada romatena se na wukurunum ene wabusia so aduru ha ya de wodo ebebo odom na wo classmate fo so eka ho bi aha eti ba bibia wo bia no na watena se na ya je ntia yi fefefe ya fa akonya yi so ya papa so ne ya maame nom ya mamo so akaba
Sana ya mami Christy who classmate for a would be a secondary school. Now yet to them Asante Neti and ma for Fakona Kono Yamanwa. What would you actually a your classmate and the woman Yamamunya Akaba? Yama Akaba no any dear person no summer made for so. Sabe Popo M1 what today? Yami wafa no na me kire mu a offer Ebenezer Nikanika onua yami wafa sɛ ne ɔse ni wɔse maame David so aka wo ma na nanim bretu abusi ɔbɛkunafo no ma nyina 20 Ghana cedis that's odom sana ya GFP ɔkasa si maame David wono ma nyina ɛso maame Hega wɔse na kuma aprako pani maame Hega na nanim bretu abusi ɔbɛkunafo no ma nyina 20 Ghana cedis sana sikasa epe ya me wafata kwasi amangwase oka wasi abusuapanyi prince adoma takra oba panyi nyako ablonuma maami Dabi maami Hega oni wo banyina ne nananu bretu abusua oba krafo no banyina 50 Ghana cedis that's odom sana sikasa ekura mi epe ya bra kwa mi kiremu a eye na so de ba prekope eni maami Cecilia ti maami Sisi esi uso na ka wo maami du nuanom eni wo papa abusua nyina 100 Ghana cedis saje na fa etodokodoko bo papa ne na wo tweda no that's odom Sana mami Davi any dear person. so woni wo manie ene wabusia nyina ni waso abaya 50 Ghana cedis je na me kire mu a Mr. Ose kuma se waso ma me woni wo ma monye na fa todokodoko bo a wodofo na wotweda no that's odom sana sikasa so a ekra mi efra ye ante abna kuma se waso obakunafo woni wo ma nyina ante abna kuma se wase kakra bi enso 100 Ghana cedis je na maame efato dokodoko bo a papa ne na wotweda no that's anyama Yeah, that's no any dear person na no watie me bru. Maame Davi ono ma ba bia mo bia mo tie me. Ene abusua nyina. Sabre na no bretu abusua me kasa ma monsenom. Monsenom me kyeremu ana ya maame Eunice. Draxo one na krafo na e kasa e kye maame Davi ne ne mane abusua nyina ni. Womo so omo ba yo mo konsam kan sika no million ba ko ene 100 Ghana cedis. Say na no monye Panton Sumwa na watcheda no. Ya di ton so aboa na watcheda na sika se ekura mi efia ye oba pa na womi. Kuma se sane osie ni. Oso oba kunafo eni de ni ahobrase kwa so no ma ni mabusua nyina 50 Ghana cedis. Die na fa todokodoko ebo a wodofo ne na watcheda no. Sana sika se ekura mi efia ye ma mi gemfo aboni sane osie ni. Wose bra asafo esi uso aka wunuanu o maame eni babusua nyina 100 Ghana cedis yenye ne mfanto dokodoko mu papa ne na wotweda ne yeda mo ase nyame nhira mo asedafo ma no madawroma mo medi maame achi na mo nkoda asemaye Abapa Christy eni de kwa so na baby bia wo bia ne watie me empayifo se yemfa mo ehwa ne yede bo entansi sa obi wo ha bibi to no a ne classmate fo nyina no omo awu radio mu nyina aboti ase ebi so wo abrochire sabe omo sie ni wo mo so omo ba ya ma me Christy wo mu kro omo nsam 200 Ghana cedis enka ne titis ka no wapipi bienu sase wo so aka wo nua no wo maame abusua nyina yenye ne yemfa ntodokodoko mua papa ne na wotweda no ene de ne ahobrase kwa so mi so mu no de ka kire omo nyina se dase anyama dase odom nyame nhyiram asedafo no madawro ma mbedi ma ne ati na mo nkoda wo mo ase Sikase ekura mi efra ye wo pemu woni wonua na naskini maame akwagyina se ne omusie ni
Wasi mami David so aka wo ba hega wo ba ni nyina na nanom bere to abusia nyina 20 Ghana cedis das ya nyama Sana sikase ekura mi efre ye membi sani osie ni wasi anti si esi so na ka eye papa kusi muni babusia nyina wamba ya 50 Ghana cedis yanye na yemfa emwa papa ne na wotweda no Sana sikase ekura mi efre ye sister coast ma sisi wadawro ma waso de ba ene sede osie ni akos 50 Ghana cedis yeah na papa ne na wotweda no that's so Oh, I know me are recording. About prefer what you can get through sending me out by self. I wouldn't win our training. Now I can't some and trophies in the young about the bus. Come, maybe. Now, since I say, from me, I think you see. The kind of walk with a young man. I don't want me until I'm my boy. Send your Muslim, what was all by a 200 balances. The father of the world, not for now. As you know. What is your account by baby? When you are standing now, 50 balances. That's your Yama, is Papa. I'm a new What you want now? Any place to be sharing, I can't see. That's your dog, I'm sure.